bi no no wadane na chidi ama wo wo be dwen ho abeka se emfiri wo na waya na adwene se saa kwan no so no de wo ba befa enti me ka ma wate yeso odo mu gu ahodo na enso so odo ni bi wo hwa ya akohwifo style mu do wan hwe ya obete wakoma kwa broken heart me de bia me ka kire wo se broken heart enkwa ne yade e chewa eduro bia ni ho na ne amani kan se broken heart mi chi wo bi e ma tea bread ya ye twitwade num tea watam support ho a wo huru tea bread no awia kata ban dia broken heart mi ye de eye bebre na nsoso ansan ni aduro etimi dia me kan kire wo se enkrofo bi wo biase a mudi se adwuma no enti wo kwa akoto odomu a muwani na ho ma eponi nsi ansa na obesha ase adjubileti a wadjubileti meze champon fatum na first case ntina se kokko se chi be contribute meze champon ye nkwa ansa na me da se mechi atiefo ne ahefo ni na ya asemi ya wodi atudwe ni susu ni se enka oba obrano so go share obi ewo odo ekwan so a nana ya se wodi wodo ni bi ete ko shi obi o so wodi do ni bi te edeni odo ni bi te emfa hona mu nyina enkonko ti na se enye ne tete wo nyina da bibia na wodi bi ate anka ne no ye nana no ye wado wo mensa ne mienu ne enen pani no ana se second one be se third one bi ba ni abedo na chen pani no na seven ebi nso na nya ne fom so enti so do wona mu nyina ko wuram abraye nipa no na ya woni mi ne odi ba a table so so wo ye hwan so be ka de se asete ne be ko yie se enko yie woni na ofiti proko pe do wona mu nyina ko wuram na bibi kokoba eno na di broken heart ni ade abi we na eba mesi aba ye nyame ko anko no parazo ye she obi ye ntu ye boss ni steady ni pakro ye ni tu anamon de bet ye me ye ni ba ko ena wo ye mfa ye wona mu nyina enkonko wuram sa ena woni nipa no ko na mudi nkomo no ne ni ye ne responses what can be they will be na just study the person ebe mo won the flag no say ade no ebe ko ya na say enkoye enten town fa nyina nko wuram wo ma osikanti dia ben money is not everything otimi no ye ade wo empa so enti dia ben ade we say so eye boni aye ya nyina ne marketing kiti bi so na mum no be de bia meka onyankopon na ya oboye no na ya wona your destiny a shedding sem wona odi ye ko baabie enti o hye obi say man pai bon no so empai bon fiti ya na ya ananso onyankopon na nim nipa no ene woni wo ena chemistry no wona betimi de afrafra amna ba be ye bibie tini meka na say ma emema yentutumreka yame yani na ho ansa na ya relationship atum ansa na obebo amane akura no na wo na si bibi so wangu se ebeko yie na yenkobo amane ma kire animgu asenya dai emma oni meka se oni misa na de ne bi ma da yentu yebo ase na onyankopon ode ohutu no so obe bibi ama me da se kokko sechi ene fresh face on Sompa Nkomo they say love bombing na ekuyen yo sa de kitikiti we amaka ho asem enya asem kuma unze nipa no shada ben wa unim se wi ase nyina cha se na ode wo sike me man titiru ye de sike mu na cha se ne boy kura Benz na ebe wi ache ne yi wasi ho ne fiefo na ehuna amane sanity tu yemfo e fa love bombing ho yo nana ya medase ma me fanchi asonko mfama eye Sompa ahwefo ne yetifo nyina mejidi ye pa se nana bedi de ba bia wo bia bede nchi asonko emaw nana hwe ene odo ho asem na ye kana sa no ho ma me nka asem nkyere yahwefo ane yetifo ene nipa nsua de ena kanetete do no na ye papa mo ana ye maame mo mfama ye papa mo so mo se first na omo wo ye wo odo bi wa na se ye unu obi hia ye fe na siwa me maame sei papa esi na siwa wo enti se ena na ni betia na ya odo na ye ka ho asem no enye ye fe say enye nya saa kwa wo before wo ye be ma wo bedo wo ba no
so ready ade but ene men bebre na de akono oba ne wo to oba ne wo face oba ne wo se be color onya yusu bi wi a ya mesi brebi me ko fa abaya bi satuma na me meji Kristo ni yo no na me stubborn kakada no na ye se wu ye Kristo na za ya me fa Kristo acho sa na ya wu za no na me ma so ya me ko no ye mpe basa yo sa me say ja me de ja ye se de ani hunu na di aka nti me mani hwe wa ani wo beti woni na me no me wo help me kura jawo me ko salvation no I see because entity e de ma ye no e different de me kan ene mema bebre na nim adekwa efe na siwa ene be matena kan mu a wo hwe ema na ewom no wote ase ene wa gaji o ba we de ne ho ofu but wo hwe enipa no a oni ni betu anamo no se bia enipa no anamo ya me no ba betuo no ada se daachi na betimi aboa me na de yom te sen ne kasa te sen no ono ankasa kura no se be ma no kwa kwa hunyehie mu a oba no nani monyo de beta wo be ma na kiri kwa ete sen yenhwe ho minima brantie bi na nsan no wagya sanse hunu no hwe edwaro mu na akogina hello fm anim ho e wa adum o ye no tuntum twamu a be frɛ no kokko twa no a no afrɛ no but saa nkofo wo fro mu nyina ne yemusa se saa oba na wo frɛ no one onim Kristo efie ntete ye de be ne ade ama no onim aduane no a so ne be makro bo to na mo a na mo no ni tu no na blabo ne tesei ene mema nim saa de fe de akono sanete enti se wo de saa de wei ekọ empra twe awade mu a brokina te bechew mimi ya metiwe mi danse grani be ma metiwe mi da bia me de ye me ho mfeto ho e de be ne do before oba majiwa na majiwa dia na medo no mi oni ma ba ku mienu miensa bi ansa na me mado amado ebi ne say one se ebi a me nu ahia me nu akeka epe ho asem wagye atum first of all medical mo abehwe me fie adakura ba bedu me fie okura no ada se mehwe se entete de ma onu ni mapra ti we shada me na dwuma yi yeah first of all me bata me bedroom and say baby me dware no ho na me do beko e ma na be ho ho munim se de be yesi se bed o what you say e ma me ma na be ho ma o munim se de sisi o mo enti bi de sa de ne be ma wo na ma hwe ada se woni mapra woni ma de no a ebi kwa kwan a wo fa so wo be se bo be makura no ya ena wori bebre egu nyina na se mpra bebre na egu na atwini nyina no gina ya o mani bo kura no a se wo man sa kwanya no a wo man no odua kura se be se be save odua no kura wo table kura no enhye ni monyam ti de meka kwase di nyina no se wo yi wo ba ana wo ye bema na ebi a wo hye wo ba bi se wo pese wo di ntu anamon ya ware kwa so empra twe kwa so a edi kan no steady ni wo nyoma bebre mu steady ni kasa so we ba ofia hwekwan ya obefa so a ebi aduane kro be no akra no ye wa titinuane bi okra na ma ba bebre ni titinuane bi no anaga bi banfie bibisa so onye ni ho me o se ni ho ne de ba de wanu ne ho ni ho woni ma de kro benu ne ho so ono so ba ye ya eti say ni pa we se wodi wo hu no no wodi ne to ana hu no na opesa one ne twempena ya wo be feli no hu kra na wanhu na ogo sanete eti say oba we say wo ye bema na do akoma ma ne say oh mehie wo ba bi we de wo to ne ho ofe woti ase wa nhwe efie tete de ma no na kodo no a blocket ne be chew ya de meka woti mase ti de meka ko se nyan say wo ye bema wo ye oba na before wo be hia wo ba wo do do be ma no wo do akoma be ma no ye onyo me bebre mu a ese odi kan steady hwe ni Kristo sum kura na tesen eti ya se de meka ko se nyan se wo ye be ma na wo ye oba na before wo do akoma be ma oba na be ma se wo de makoma ama no na empo kura no so fi ma akwan mu a ada se ebia eba ha me ana se ha me dia woni ne hia me no o te le na se ehwo na de love bomb me ne ba no ehwo no ya ehwo ne kakra na waduru na se de he na wo ka ho asem bedru ba bia wo behunu se me de makoma ama no totally no na nkoba se adeche na bia wo frame am nkoka se wa be love bomb me se bia obedada me na bia me be te na se me be pa ni wie wo ne magyae
ene love bombing say mfiti pe kope ehu oba emfa yakoma ma ne sawo before wodi wakoma ba ma oba no hunu oba ne de woni mu ansa na wodi wakoma ama no but ene mema ne yenhwe saa what you make na say enu ntina make say ene mema ne bebre na no de ene me dɔw me pɛw wodi me ntini ho gyae no ye de ahoɔfɛ e de color ene to ene de kɔ hɔ enti sɛ wo ye bɛɛ ma na before wo bɛdo obi no what you say the custody no ma bebre ansa na ade akoma na yɛdɛ ade ama no na wo fiti prɛko bɛ na sɛ wo de ne to bi ekura no yebese what you say e de color ekura no de a ya da bia no brokat bɛkyew ene mani bi wo kura na before wo ni beto na mo no ya onu ma bebre ho ese odi oba ne nante a o stage na na so do hwe ene mema ne yenye saa o fiti ye no ano kan tete na na ye maame mo ebi a o se masiwa ana madowo no ene edi ho biem ene be me se oba na mi ntwawa no nene kra wo de ko na esen kra mpo yanyini o nyese yesua no yanyini na ade akọ na esen wi etimi hwe o se ye mpew no wasi yasiwa ya ba benyina beto wa ye ne ate no ene be ya ene nke shem ene mema ni bebre ho no mu a o hia oba ohunu a wo se ebi anipa no wo ye de ba adwuma wo se obi ami ko school afei no obebo oba no hoka afei no no oba ne maame ne papa ho no mo no hoka kranse wo be ma no ebi gwa ye kakra wo be ma kwa adwuma se kra no eheda nko yie eti ode oba na akokoto bia nursing training every month bia no sika wode mo oba no de make what mase eti saa dia na wode ma no saa oba ne fi obrabu mu a obenya broken heart ubewu ntam eti de make say ye nua manum ene enua mema no se so wo hia oba before obebo no hoka odiri be ko school ana odiri be suya dwuma dikan edika study no ansa no a wode wakoma na yede ade ama no nyesa wo fiti prekope na wode to wode face wode color dia ya obefeli beboka ama brokiat no bedi dokroka ama wankasa no abrabo na atwa wo ma tikakra afudi sam de bema yetiefo ne ahwefo no that's it first case intina say na yenko yenim na love bombing asem we die koshie utimi koshie obi no wajeje wa no wakoku start wonim se wawie na nso ebe wie akire na emu nsem no na ye bebre oba pa na etesen radio adom na nso adom da ya mi ase ewie yenka bi nhiem yete no apie hei amane de boko bema bi afa kwan bi so agye mesika na sika na oje ye ne so ma twena mensanka na mde abedom da bi onye meku oh boy onye me boy unua bema onye me busuani na obi onye wa busuani de esi dan no timiji usika kire mu kire na makwantuo so mesimetu kwan nti efia yetimu no ye ne sofo nete enti sofo no so nimu no se ono so bo no homoden de nkrofo etu kwan nti sofo ne edi ne ho adanse ese obetimi aya ama na ode nkwala bi kura ekọ US nti nkwala ne be kọ no mususua tiji yenye obi ka ho asepanyini na otimi edi nkwala na chi na pevisa amom nti wa process nkwala na wi na ye pe obi a obeka ho nti ye ne one ne be kasa na ode me aka ho ampa so one ne kasai ema ode agent ne number maame mame ne so ne kasai obae no o kirechire mu saa se ne ma kirechire mu no ye start processing no send no passport send no way de ehia bia ese ode ye processing ne bia me send ma no oye bibia tum edu da me nkonkotua visa fee mi ana me kotua visa fee no na aka data ye de be ko interview enti ebedu interview no na ode betum mu se interview no ye nkɔ no kwa before ye be ko interview no gise unu obi eye nhyehyɛ ho a nipa ne ye adwuma wo embassy ho ono so beje ne de nti gise ye yetua sika ma no ono beje me 80,000 nti gise metua mu half ma no half no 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 edi atua ama nipa no wo ina wo embassy ho no na ye ko interview na be ye backdoor enye se ye ko sanlai akasa tenten na nipa na mo ko tua sika na ma no na be ye interview ono ne be ye interview no nipa na wo ko tua sika na ma o se ye kwa enye se ye kwa ko sanlai ebe backdoor nipa na ya we se ye ba Ghana problem ne connection time bia ye pekwan bi e be fa so ama de bia ye fo ama ye aye easy na obi nso de adwene tetrete no wa die sika no wa di enti ebe wie ne nananom na ehuna amane
enti akyerɛkyerɛ a ɛsɛ nka ɔde me fam ebi a wokɔ a kasasei wokɔ a yɛbɛbusa wo wei sewei na me de hyɛ documents no mu wokɔ a wobɛkɔ ha saa kyerɛkyerɛ no nyinaa wamfame amfam na sɛ invigilator meba invigilator was a supervisor kro no sɛ ɔso ɔhyɛ n'afono mu nti deɛ kyerɛkyerɛ bio na ahia mimi busa no sɛ bra kwadwo na yɛkɔ a questions be no mbebusa me di kan kyerɛ me na menyɛ practice wo fie ɔso wo daada wokɔ a back door me ma hyehyɛ madwuma nyinaa wie me na yɛfrɛ me kwadwo me na yɛfrɛ ma somasi no me na me yɛ obi visa emfele kwadwo ɔyɛ den kan bi kyerɛ me na otibi yɛ visa ma wokɔ sɛ ne wo pɛ kwadwo the traveler da kwadwo ɔsamrani bi wɔ hɔ ana asɛ deɛ ɛna mpese mi hu ɛne ne asɛm no enti sister metua sika no ɛma nkwala ne maame nso so gitu so no so atua ne de nti aka da yɛbɛkɔ interview no yɛkɔdu interview no back door bi anim ukɔ yɛ sim lie mu pa edu so na patim yɛ some questions a ano wɔden question bɛ ne bisa na ano ebusa sɛ wo kɔ he nkwala ne yɛ wɔden na me so mo yɛ na wo kɔ he yɛkɔ US nkwala ne yɛ wɔden nkwala ne yɛ me antiba but no brama no munya brama omu da bi minum be Ghana connection nkola na ye me brama na obra no wo he me so wawu na nkola na maame wo he ɛhɔ no wan kyerɛ me sɛ nkola na maame so wa America ho bet nye nkola na maame na file ma nkola no ɛyɛ obi foforo enti nkola na maame enni din mu enti kyerɛ me sɛ kase nkola na maame ɛwɔ fie Ghana ha na wo eho nti eho na ye confuse nso mo interview so mo mpese afa na wo beto papa ono so wo information ni nyina nti utwa ntoro enye yi nti na eho na akoye confuse kakra enti me ba na me se bra nhyehyɛ na enye sei na wo kan no nti me sika no pam no twa mo na say 80,000 no man tua ni nyina me tua mo half me ma no 40,000 400 million 401,000 me ba ansa meba nyabotre mami na adi me tum Ricardo me pese me bisa se mo start process ni nyina no na osika bia kom deda ya start na Mexican Nkomo enti meba nyabotre ai ana mi nya adwuma na beye da bia mami enti na me dia beda enti no mo started na wunya ntua ska bia until time we yes we ko interview no e na utua 40,000 no yes started ye no o ma me ko tua visa fee 3,000 ene se wa na akotua ya na me ko tua se ankone ho okay enti ye call interview me ko tua visa fee ne ba no ansa na odi betum se me ntua se ska ntimi ma no 36,000 for the for say or the back to your back door no anti na say no 40,000 anti akoka visa fee no ho a e na osama me tua visa ma me nya en confuse wo ho visa fee no e ko bra ne ho dabi nti fato nchen okay de e ko ne ho ne ye ka ho asem no okay eti de e ko ne ho ne ye ka ho asem de ne na da na wo ko interview no na connection fee na wo je no oje sen ne nyina ye 36,000 connection fee 36,000 okay nti process ni mu nyina obo kasai process ni boka 41,000 nti ye yi visa fee na to nchen ko eno de ankone ho nti say aka say 47,000 aka 36,000 wo de be ma ho nti say wo de aka 36,000 okay nti ma mimi sa wonsem yi wo ye adwuma ben o Ghana ha me medical to kwa Kuwait nti me ba no na me ye ba ne aduane kakra ewo ahodwo ha no nti na ese wo ba betia me ye biem me ye se metu kwan nti me gu no okay nti before so obenya idea se opese otu kwan no na wo ba ye chop ba ensa ka ho ensa aduane be ensa na wo ye am ye fried rice jollof ene spring roll ne shawarma tilapia ene eto na ade nti na no na sa anso mbo ama wa opese otu kwan na kwantu na ne wo mani so tina ko nti e ba sa na ne wo tonton ne ama bi e wa adwuma na ho e na wo de hu sika koma kwadwe ya ye ka na semi
ha eden on frɛ kwadwo na ne yɛhwɛ nsɛm nim na yɛmisa no yɛnti ɔno nso so kwabrane waje obi sika watwi na so ntem waje sika na di sɛ 1 year twam afie twam ɔse die nti na ɔmfa ma ho ɔtoto papa so ɔse die nti na ɔmfa ma ho ɔnyɛ na adwen wo frɛ na ɔbɛkasa sɛ ne ɔbɛtua sika na ma wo yɛ kasa wie ya bet ɔnyɛ na adwen ɔde phone to hɔ ano ano wo frɛ na ɔfa mepe statement direct statement ya ɔkasɛn ɔse ɔba kama to yam metua sika na ma me twena kosi sɛ me hu sɛ wontua nti me ka kyɛ ne sɛ sika na mekɔgye obi de enso kan ho enti no tua sa sika na mam ɛyɛ 20,000 na me fa nkɔma nipa no na asomdwe mbra na me pɛ bibi enye ma me ho because me ntime enenam ho saa ma twen na 20,000 no kura no enti enkwala na ɔmo ka ho na mo si muju kwan kura de ɔmo kɔe ewie interview no bia kɔ no be enti na kyerɛ sɛ wo interview na ankɔ yi enti na wankɔ na nkwala na ankɔ kura na ankɔ dabi da ya ma obi avisa na sɔfo na o recommend kwadwe di ne ma wi sɔfo no ye ne na kasa sisi ayi ɔno kura mpo same baby a mekɔ a me sabe kasika because ɔno no wone na ani no korɛ sɛ ne ye nhyehyɛ no nyɛ saa na ɔde na fa na da sɔfo no watwe na dida watwe ɔno nso adi sɛ nya me nkwa na sɔfo no de na sɔfo no kura wa ntwa ma de anya sase me ne nkrɔfo bebre ama no ni nyina o ma obi ankɔ nso wagye mu nyina sika nti nya me nkwa be me de na me presisi a ba te se sɔfo no so ayɛ hye ɛwɔ boy no nti wo hwɛ sɔfo no sɛn na akodi ne ho sɔfo no sika de minti me nkyerɛ ɛna nkrɔfo no sika no minti me nkyerɛ but wagye obi asika ɛne ɛboa pa ɔso wɔn fa ɛno ase ɛde ne picture ato so ne ya trend no na obi ahunu sɛ wɔ nipa bɔne ni obefiri bɔne ne de omunya wa fa ne picture ama me de bai mo fa nto so ikwa wae na adwene sɛ ɔbɛfa sɛ nka on delay on lase kura ya timu ye nyina anim sɛ kuro ni mu ɔden nanso obi mo form ho adwene sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmutu kwan pɛ Ghana ni ji obu kwase obu fa so enti ama nananom anya adwuma ɛyɛ kanananom tinwuram enso bɔne nti yakɔ pagya wɔnom nyina abɛka nipa ho ɛne yɛ brɛ nanso yɛ sɔre ne yɛte faako a sɛ nka enye ni connection man bi ɔna te wei HL Tourism TV and radio na oye aduma o TV ne radio no ye before TV ben na wa kra so ho baby but ade wei no obed mesrel slice no ade wei ne to de bi e kwoso a do se nipa wo tu kwan o blame ni bebre nye ye ebi ana niama nkoye ohun ne se o park ne niama no o tu bata na niama be koye na nso be nwa so akwakohia connection man nipa boni ni no de wasim asem Mr. Champon ye monitor ne ento ne nkra na saa nsemu na wodi afe ye frɛ na wonfa no na so woni nkyeremu bia enti won trend na wiase nyina hunu papa panyi ente sɛ niama bone a wote kure mu on wo fa ne nyina toto so mu hu na maame adwuma na aye a picture ne dos fa hu nyina to wote wo ba ɛna wo ye wo ba saa American try tu kwa me testi o testi ati me ba na niama mo ye din wa ama timi hu say me try to bata me pesa the pressure ne be ma wo enti na me focus akọ papa yi so but the way awo ye no nyame ya adom me wo ba kuma bi na me ya me de me ma pressure bi ama watu kwan ni bi da ekoyi anka won sa ma reverse nsan me sesanji a enko ba bi foforo ma obi nkotwe wonni eto da bi a Ghana ba bi enso to ba bi a oba besie sika twitwiri die na ba ma ne tikoto te wa waje dia wasi ne trasi mi afon so no Mr. Champon nana ya medase nana ya sa asemi ya sister de abeten ya woke em say sie ya kan ya bre ye kan no ansoso na wo mu ye mmom de enya de ya meble mu no sabe akonto nana ya wutu a wani ate wutu a ukosua na mabebre wutu kwa na ya wo ba ye no na wo bebo ne sika no de ye we say na me no em say ni gidie wonya ne osofo na o recommend ne ma no osofo nso di ne ho adanse se sofo yi kura ntwen Mr. Champon sofo yi ntwen na ne de enye ye sa ho na kam beka me kura ma mi kura me ne na mebusa se sofo wo de no results no etesen ansa na me de aba
Entino Ghana has said na de ba ko ya edi enya eye recommendation tembia we be so ka obi wasem de fe we ye ne sa no so a ebia na bibi hyeto promo a ebia na wuni entino ababai ade ya ye fe ne sen wa me nani ana ho eni akwantu na bani mu achinchin US de esese wo kono no ko fa wo se nyina bae na wo wura no no ebi so na kwan bi so na ya ade ya no kwese wotimi ye di enkofu bi ekro na ya akwantu ya yetue eso bia ne ti akwantu ya yetue eso bia ne ti ena so bia ne fi ofiri mu ena so bia ne edi na chi obi wonu mu a sebe o meka se ne connection menfo na ye na ye but obi wonu ofena de na wo ye sesi na aye all right obi wonu mu so a ni nyina ne ye na ye tie se ye aye kan ye betu kwano ye bomu de road do ye kan dodo anase ma ko we de wan kan chiro bia da bi nya ono de na mpesem je se ye betu kwano eye de ma ye menkrofo hu se e bi ebesi etu kwan enti na ebibia ba be cross so enti papa no so ye adwuma na cha wai wanyini waye adwuma na cha ne se wo de krofo amra ne me kwadwo me na mitimi de krofo tu kwan akwantu champion visa pa wo kwa koji visa na wo ko interview back door ne te se de ben ya scan what you bet ye be ye interview no kura ne be daddy wo be ye interview mo be wo say ye interview eno nti na ye ade asesen ka papa yi wo kire no ekwan ye so wo fa so question ye be busa wo tembia no ye normal ade ya na ko brief no tin ko ye ya ena no ka ema ena broni so ko tena nim ana ko gm ade na ena na ba ye hu se wo no ade na ya kan enya no kro nti ho no ano ye be felu enti papa ni mom na ye mistake wono so wo ya ade wo kan say akwantu ye ya metu won ka bibia anche mo nche me questions bia ya obi ebe bisa me menza champo ma me ne sofo no nkodi nkomo kakra papa sofo ma han na gudu mani ahwe ka no wai papa sofo ya mo ha me pa so me di so me pa o cha wa wi ai fa cha yen se ye dwa wasum ye fra me nana Yaa Serwaa me ye adwuma wo Sompa TV so ewia yate asem bi ayani anyi ye nua baba ku bi aba wo se ye friend Elizabeth na wo kire mu a na oso ya kwantu obi aba nani so akwantu de minim se de adane sabi wi ba wani so na ese wo tasetase ne ye won hu nyina de aye kwan yakọ enti wo ye na ose wo kire ne se oyeye na ose wo kire ne se unim obi a wo betimi aboa ma na somu adwo no eye kwadwoko man yi ene eja waye sofo oji wudi preko pe ene ntese nkuku ni nkaka nyina okoton bi ede ma ne se kwadwo mfa ne nkwa US papa sofo besin na kwadwo ye de to ha no ode ato ha ye de to ha no na meti da bi ebi ana papa sofo nim kwadwo yie ti ma ye mfrawo na ye musawo na kire ye kwan a wo fa so di nim kwadwo man ya dia de wi ya ka se dem se ma me fa so wada o ma ai so cha ne se de mu wa asama kare me ti ni pa bisu am se de dia ne wuri so ama asemi e ba no oni ho no se ni bi ya de dancing sa na abrante ne se abre eno kredie bi no ma bi anya adwum ama sa no ma wi na aba Sabi o tell you na ram tell me ka to about your friend me. O mo friend wa friend se Sompa for friend na already no wa ka kira kwan so de sika be ma no. Ni ndi ntia. Eno ma posa. Kwadwo koma na frawo awie ya ka kira so onim ne nti ode na ba Sompa. Mo friend no a so ka. Enti sofo mami mi say wo susu se na ofra wa ye den because minim say in a long time atesa wo kra wo sika wom a won sanka enti in a long time no and enti na wo ofra wa ka kira wo say abaya ndo wa ba so onim ne enti ode na ba Sompa me pa che wo susu se eye bi ebe ntira because I know wo kra no sa wode waka me ba cho say wo kra no sa kwadwo koma yi wode waka Bebre na sa se be bia no
man nam no emse nya de ye tano no ana me kwa bi asam kwa ba be duan se me ba no waya de pa waya de ye ka se obi ayo cha waya de a enne etina na wontimi ni bo se no so eno ni ade a akofa woni nyina ba si amalo ka de ti o se ni mu se ohun se wa ba be ba ho no ana ono mo ya se o presse ni obi ano o se dem se next week o se da be well do make us say what already was said the o think so it is ni yo mu na so ya onye na tu jimra o ba me fro ba me ba no won chen ho si am say onu asoma ka se ni no so ke o mo ba the produce one of na be on pese ni mfo ni ba ba so na obedi bo se no ene na afem bi atocha enti said o Canada si o mi na se sa ta penalty na me se sere went to me and find the juma ama we nyina be do na be abeti papa sof me pa che o kwadoko man wo ha wani odo ka be sen adawuma ye me kan isi a odo mo de ye hwana papa se wontimi nka de a ene na me nim relationship a woni kwadoko man wo me pa cha wo obuo mi die kwan so enkoma me ni wudi nyina me ni wudi le se me pese me hunu se na che se woni connection bia woni kwado ni connection bia ba se wo confide bi won komo we mu na kire se ebia na papa so fo woni kwado ko man e wo connection bi me ba so ma me enkan sa wada ro ma ni e kire ye mu because se enkan ka minim nyenti a wudi okay me pa ucha the American say se nipa ne de ka me tena se na me dwen ho a minim nyenti a wudi figure amount ni sie o cover no ana ajuma o ya amaye no na ajuma na nyi peye aha ajuma na nyi peye enti se sia no sabe obi bua obi amana adivisa adivisa amano visa si yetia wo den da ko daga se no watia obetia fi this answer we nyina no ya trust na dika kasada de be ya asundie betima ba wanti de obetia fi no fa de akara ma no na asundie mra eti wadaruma se ubu samia enoma ni nyina no yemtumi agina fidie so nka ne fra wam se wono anu se ma kora tene yemta de o ka se mo betima kan sa de akere mo atro bia ni ka me ba ne sikere ni ho eti okasa okana se ase wonimu ayi adam ne ntem forest de man kasa esa na papa meba ni enti a me kasa na ma me nkire wo mu misusu se mu nyina na musika akwakodi kwadoko man ho a ebi a wo pra wo saka wo de ebe ya wo de na se me ni wudi nkomo na metoto wano kakra na ekoba se figure amount e odede wo ka no wontimi disclose a magene no ebe ya me se ebia na relate to kwadoko man eno ne ya me ma de ntro e ba so tie aha me ba na woti radio so be ya dancing e wo sa kwan no so enti me so ye ka asam a ye ka enkrem be bi e dan e dia to me mpese ka wo ye yi a ka sa so na kenu be bi adu no be bi kan na ka sa wantie ba me mpese de kwadoko bi ada bobo no e se se nipa oye ya no kan se yi a ye bia ye nyina ye ni bese na afa asode baba ya kasa on so betie edinti ni nipa ye boama nipa kwa je ye pe se be joka di de trust me bia emfa asumdie ma se edinti me kan se ndi o mu no onye wie na se fine media mu so mfa ma me a onye wonya maninka na me pasa asumdie benti na me use sa asem kafe ehunya yenta no so na yehwe me pare digebe yo yate yada se unya ye ho bre yenso ye bekoso e de akire because kwadwo entimi mfa obisika titiri oba tan sika nisa abra wakwa ho hiehiem enti yada wa se fa sofo ye bekoso e de akire na kwadwo twini mu tan ne betan ye pe sika ne de wo so ode ma maame no sanse oba sika de yenye
na ye ntena so na ye mfa nni oba sika wotafre ho da obeka no na wafe na ade de ama ne boko nti papa sofo awurade nhyira wo ye da wasese onya ye ho bre yo nti ma me sane a wotete no no ano papa no kwan bi e be fa so e wo so ode usika ma na wo se ye fa so ema timinim se me ne o kasa producer no mbedi akire na kwan e be fa so ode usika ode ama na sani asamire waye na adwene se ka ne picture e meda ha na mo waye wa adwene se e be fra oye mfa bre ne waka bibia dada na bedru last minute na sa wo de wo ni bibia aka no enti na oda so nti Ghana fo nyina wono mmere kwadwoko ma ne e ka na se wona da so yi connection ye betu kwan no sika bi wo ho a ye kan US kura dwane sika ke se ye ka wa bonya 200,000 aboka kura bro but eni na nya onu nsam na afa dabi kwadwoko ma na asem ne ye kan e ka wa bo ne nsam 100,000 dabi US na nya says kan ye de ko Ghana for connection na me de ne ka o se ye wie adwuma ne pay a ka mesan tua ne sika nti se na aka de be so ne so se bi se ne me bo ka ne duye ne na me wie an ka mesan ma no 40,000 na me san na me twa me ticket wo ka ne mienu wo a se nka ne nyina na me ko 100,000 no aha 100,000 ya ko US no ya na nka ya ma ya dwene no no so obeje no enti obi kura ye to na me meti na me kira wo se 100,000 ya mfa nko US sana mpesa wote wo mo asefa enti oba ne sana wo ka ne se wo se ohunu se something is wrong eba ni se dia de bie benya obi ebe obebu yen saa o de bia na om de adwen kese akwoche kokko achi ni ye kakra no o fa 80 fa 40 bra bibia successful fa 40,000 ebe ka ho meza champion yentu afofrofo na papa ne sika no ba bia wa mene a won femfamra nana ya na me kasa no na me ka bibi say ye ebibifo no recommendations no ya na edoso dodo eno na ama sister ho akodimu na woni obi tifia nana ya at least woni ni suban enti woni mo so fo yi suban eni so fo ne kan sa akire no wa mo polity ena na me ka bibi so say akwantu nyi ni penya ne tukwan ena obi awo ne edi nachi me no na first say me ma jo say me tukwan ya so simple I bring you and me can say yam fiani into the paso no nyakopon also my ya odo ko won na so bompa ye we rely so much on papa no ya recommend no so otimi di nipa ko abra wo so fo nso me yunu no ebi hye to a won fa won ko anso ne de on so ntimi ade na won twen ama ode anye yansa na won ma we say me ne ma me na nka mebusa ne sa question enti no oso fo no so eka ho na brete so wodwena num wankasa me kwadwa ntimi de nkrofo etutu kwan nana ya bado bie ni wa wo bekọ a ye nkyerɛ interview ni wo beka at least ye robe fantitie mu wo ko trace kan de beto we bibia mo bia mo so fe mu na eno na mi hu wa ya wantimi ankyerɛkyerɛ dabi wanka we da no ma me wo he wo so ya hwan wo ya wo mo de be wo ko de be wo no mo enkura no ni mo fa how long na adwin benti ade be de otimi te o pese odi tukwan adaga na bi ase wanche ne we se no nyina eno nti na ama wato se na wo ko interviews na wo ye na na ya o suspect na ma wo nya beti ne ye kan say ye tu bata no ya ye nto yobo ase ne ma mpa ye nso entimi ye nso nyi enipa ni se mfi menu na edu bekọ a the line mu se se obeju se kan mfi me se kwa na omtua ma tinka wo the line mu na wo apply normal application ebi na kana wonsa aka ti asam kona se men no wo fo mo nto nche me kra de ya me ze champo de ya me ya mama mi ne se wa bie ni bibi woni business ye to bibia wo se ahodu wo ba bi sa anan ya wa tenga janshi wa o ye na duma atenga janshi ye se la faka akokoto niema wa mo de na wura akwa akwose obi mu ama wa twena di sei se nanka niema aye yintana ya wana me de besie ye ntu ye hofo ye betu kon ya me da se abusua niema bi wo wa se de ye keka ko ne de se ye hia se ani beda ho me pacho wote me nkasa abre ya me kasa na se o ye draw bani a ne ehia ne se wo license no eyesi wo kura license a me pacho wo me dia homa bi ba be ma wo na djuma bi aba be da ho a
won so wonya bi wi a eye kakra beba ho na wo ho atimi ahenhan wo me pa cha odi ahoma yi drobe ni ntena fie kase fiefo medika bi a na yaje afrim nsem won so wo mrenie 0203 277 727 0203 277 727 kokwa sachi ya nu 100,000 yakwaje ani so abawo nana ya asem no medi ho yawo ye papa na nana ya ansa medi kan ba abrante no a oje ye nu aba sika ye ho sisi e no nyame be no etwamo ade onkokun me say sisi e number da TV so amanfo mfa 0509 no 438507 no ene production number hey what Ghana hanna so bia juicy cast wo do tu kwan ya brabe mu kokomachi kokosachi na say o nyanto nyama na da no enya na ase asori a wo kon na right nti aso dana ya me sa no me say na me pedo wo si asanya baby na say asori nti atie enu nti na ma Ghana sansem hu ni san kwasa se mo ye koso no obaye na ya this time no me dey makao me kwa asori nti a me ntia o se obi be di sansem fu we mfa nkire me na edi kan o medical by amayofo no ho emra bi ho no mo sha emra na eso mo sa ko parliament no mo kokosam na ni ye for your amendment me na me ka cho plane identity eti ko ma ye dibi ka se obi timi daada obi timi na adwen daada obi ji obi sika ye emra ntimi che no edi ni kotum na mo obi di obi anim tieri o na mo obi di obi anim en komando obi se minimum asumase na obenten mebo amma nipa na bi mo tu kwan sani pana enam no so a ye nia bayin kodi mu no eya sen kamra ni ka tino me eya ko tia enkame he bi ka bodudua be boss of dua ba na anda be say omuntu be san adumra say adoa bi pieto aka hono fako na sofo ye boni dua sofo ade ase na ukan say question ya me ka cho pray se wia se woti ho no se nyame anu mu asem na wose yemetu adasafo no wonfa anya emndu adiu oye sofo na udi boni enti enya se ka sofo komu mu enka sofo komu mu ya o de mamini ka ma yofo no so ansa de enti ameka ma yofo no asem nyina ne se samra na emna chi obi se aba sofo ya odi ye nua ba ye nim enam so ne ye nua ba yi ekoko hu eye sa what they say abrantie ya what e kaso hono mo na da bia me ka se kaso de bibia be kwa ya kaso ye be kun kofo a kaso a obi gine yire mpra kaso a yesu baba pra kaso a etisi kaso na ese kosi what they say ko to danya se udi boni ya obekọ be se won kwa na nyina ya sofu ya se ma waka se wase abrantie no de ne ka ne ka no de no wontimin ka no sofo ensan ko no san meka bibi fofo ntire yi kwase mark me na me ka cho plane say ye body a sofo obi ka hu kura abrantie no because na mo so na abrantie yi aba me ti won won e fa say woni obi a won a restaurant na edu me bi so a ye nua ma no ye nua mema no o mu tue po ye mfa nya yen o te a ukuta 40,000 o de kwa America wo sa wa tenga junction bidwa kwa America no ko me brother atin America for the 2 years she say onya Ghana ko ba betena papa we kura ba ye kura de ya omo mti America na amomo amanfo omu na mane e wa America abonten so no enya asem kuma ye so de ye se ho anu ye be koro me na me ka chi o plane etidie menti na me nua ba watu kwan kakra wako hu se de akoto mu hye esitie wa benya sika 40,000 enga sika da 400 million ba besia taze kwa sa de chi o na me na me ya taze no a ekadi me na magoro be ye eno no ya una odona ya oka se radio kwa ye edu anumre na ba na me soan so water na me ton wa oka se presenter akwasempa demika cho no edu be bia ba bia me site me wo no edu be bia mitimi ya mo se asese njo gba me nya bi da because abrabo no enye da bia na kokosachi ebetra private bu udwene papa na watwe bone bibia timisi eti minua bai answer meba so for me tware de ja no minua bai wa hemfu so bebre because so after 40,000 and why you adwen say o pese wo de bibia nyame be ka wo ho aboa ama sa 40,000 eso bampa so edi entina papa so no edi wanim no abrante kwa no wan check ba bia ofire wuni ba bia wote
wuni mabusuon firi mu se abrante no oyaza so oye kronfo se wode na adwi bi ti amanfo no ne nam kra so okokun wo hwe se abrante no na mom edu bebi a ye gidi fo no da bia ne ye gidi akosha asofo nim ya Ghana ye bre nyina ya asofo nim bi no because me ni abai di entia ma wode na adwi na mumu ye ni bibia akosha abrante no sofo na obedi anim no sofo de na no tu mu na se no tiram se senkamna ne ye dwuma nka sofo na kese kete no na mentwawa no enkenye bibia nka oba ne be mate na oba na wo be 3 months wo so okwo necessary ware okwo wedding na wukunu se wo boy say wo wo akra 3 months ni enti wo de twen ana se fa ne mama na wo de kobra wo ba no abaji akra na mama so so akọ ayefuro ni bi wa di ka fra ne sofo ugusa ne sofo se ni kunu se ne boy ne say wonya akra no wo fie no nkomra na wono ne hwe a eyedi entira sofo ne hwe a eyedi entira ya mi twondo mesi nansen madam fu bi ewo akotra Dubai ene odi dweja me se me mpa baba wa bi mana no eja one ne nhwe na sa baba ne gudwa wa be ye ne ho ade ama abusua na o matase na nkoma ware na o mbo mebra ene eja mi hu abrandi ababa wa bi we ewem ho na abawa ne kra no se bi ko na chi a ene ma nko yi sa ene eja me keka se be ya nka bawa ne beti ase wonim me de asem no to ababa wa ne nimu a ne maami wo ho ne papa wo ho wose je se me kobo me sofo amane ansa ya wo maami wo ho no mu a o papa wo ha no wo wanti mi anko maami no papa wo o se o sofo eti sofo no so no so recommend obi se asomasi o ti se ya ana do be ka no de no na wo begire bi so na de sofo ne de ma no enye enwo wa brabom ekokun enti ya de me ka ko se nyane se ye nua bai wa yemfunso bebre se o sinadri pese at least 400 million no aye nkan sikala da 400 million na say 40,000 no so wodi mu be 10,000 kra that say omu ye bibia ya obeko ye minimum nipa bia omu ton beko omu sika kra omu de hyase kra no 1000 Dabi enu am see me hu sister bi nice woman wase bra kamnya 500 cities 5 million ekra dia start baby obi kra pe bia sensena nka akeke tie nua bai problem a onya ye ni nyana say ono adwe no de sentim say otu kwan a akwanto de beboa no na meka chebe nuan anya konto de beboa o se mani ji akwanto oni ji akwanto yo se sabi no che otum dia me nua ba resign na mo adwene mra fo hunu se empo se 2,200,000 Ghana cedis ana what say 100 cedis impo and when what you say wo de beton bako wo de beton toes e de be ya na bompa ye ana se wo de won kwa so dia na wo de se bosom na wosom a sa ba bia wo gina no so wo ye hu yi a nyankopɔ bɛboa wo ukura de nyame aboa wo ba na tinga junction na meti o se me ju fiate me mete sokoban I see sokoban na me fie wo atega junction before wo benya baabi a wo beto de kana ya enye yize unye ni packet because se wo hwa asantememu hanu a ahojo atenga junction ko no ɛhɔ na abrɔfo no kyama abrɔfo no e beto ne ama ni nuane nya sekuma enti wo so nya baabi kakra na wo ton ade a se nyanka ko maka wa betima yeye timi nua bai ne keni kwa se nkodi sofo na ti o se na ni ji akwantuo dabi woni ji akwantuo ho a akwantuo na woni ji ho no wodi ka tu bia ko hu nuamu nuamu e na America na wo so pese okọ no America kro obi ti wonom onya obeba Ghana etimi nua bai wa ye mfonso na ne mfonso no so wa ye no so no nya no so sunti na ye ma branch no so abefa sika no ya ma me ma branch no so hwa sa sika we ya branch yi ye on dabi ameka mimimblemu no yes and clofonim binom radio station before binom eka hu bi ena ama saa niema wei ekoso sebi kwasuampa nyiri nya baabi wonya container baabi sha no wakwakobo wasikobo radio advert we dey ma kai na Abraham pa o say die hia ne say wakwakonya container na wapete ebu asi nanim na wape elupre toy bi asi anim wase etu anie flag esi ho nyina so country bi ade home ya na se before haba obo aduma ho dawuro no Sompa anya radio station kito ebi ka konkrata emu ebi nya nhwehwemu pensempensemu baabi aduma no kra na ukobie yere kra no eho baabi aduma no free bae no ye sa hwehwemu no ansana yetimi ayedai ansana yetimi ayedai yetimi aye bibia mna ayedai atimi aka ho enti de meka nya ne se ye nua ba ma no ho one yes entrofo no kan bi na kro no a amanfo ni hye baabi a omtete om container mu etete om store mu a nyame ni kwani awon ba amanfo kro no na mdu betu kwan na san za abrante bi ba ha me na mete ni hye be kam diri ko boro market
afa ye bedu mo market on afa do ma cho se pa mpacho e ho na 10,000 yesu no nim se wudi agro me dem ye Santonia obetra ho na obedu obebu obi kwase a saa mi nua be man ya waje abrate sika yi mi do nya me ka bibia se ye man ne tutra si won fa sika na ma si edu yiribi na anye ya ye bedu ogira ba ya se nyakopon ya dom ye man ne o de huo be Monday si won fa sika na ma mi nua ba to hina bobra na ye nya mo abrate nti me aso me ko be jai abrate nti abrate me say maso me ko so fo we jai salvation me say abeta salvation we jai salvation kokwa sechi me say me jai salvation wait we jai salvation kokunipa mekunipa number na TV no me say so to kumasi a enkran takrade na obi adu sika so odi utu kwan na wantimi amowa bra ye mfa sika ne bekume ka be sika dia emra ne beteme mi di tuo emra ne beteme na mom nananom antoanya madawe me say asori di meja tuo ye kunipa nya mo ni dua kra ne trinwi na bi ni so we na ne trinwi na wo so na ne afa na befuo me si me esi beku no eti amane net Monday se baba na meka bibia nkyere yei na sika 410 million wanfa ma ya me ka kire papa yi se ye manne etu Monday he adada na da bia odada no afa asio ne laptop de ha Kwado international di kwa mi di kwa sisa no kwado a onu timi di obi etu kwan ya efeli kwado wabada brito kwado ko priti na nim sika nso munya ya uduba de obode emedie no de toy condition bo mo dem na omode de amanfo de na baabi sika mo ti fanya hwe na de meka kyenya nse yes antrofo a sebi obi se container mu ya o de meka mara wotre koko se pa cha wa o ka para me kan ko wom sika mo di de omode euro wo me euro de wo mo se euro de me because ye ni apre koko se euro wo ti de meka kyenya je meka cha branch ni nanse so pe na sumdua ye mane ne etu Monday si agire yiribi na anye ya ye bagire na yaba yakobo ya doma e free chire kono abrante beka bi papa enfa yen enye saade a o free chire kono obehu de ompe one sofo ni nyina mi na meka chire sofo na so do beja to no obu ni pa enka obi a onye wabusu ani ode wo ka wo confine amount a wo do this ene nya tie hene yakopon ya doma Monday o make bi nchire me da se abusuafo ha ye se Gino hot pepper powder ne senti aduane bia wo ye bia wo ye oba wo pese waduane tu hwa papa enkofo mekompro ye powder mfa ngum na akwa ye beka sa wonsa no nye de so na nye sa na tie wo ba bia nya Gino hot pepper powder aduane no wo pese wo ti wuhie ame na ne kan ye wo se nipa de wudidi ye wo sa wo kan wi kire se wano ho dwa wo Gino hot pepper powder be ye wadwuma ni nyina de amaw na wonso so wo fie aye de RSYD no VG Studios de bia me ka kire wo say ene na ma for skit ne podcasting ade bia de camera ya ye se ye ne ye pene ye ne ye pene de ye fe de a RSYD no VG Studios for see they've got you bra na nia wo ye bia fa camera ho no wono momoa nia chese ye effect kura wo hia wono mo ankasa betimi ama we effect correct one at the backdrop kura aka wadwuma no ho ama na ye kama ye won crime malama basi of first Kokroko Street je ahoma na ne ni nkomo ne mo 0574 715 778 0574 715 778 Royal King Cracker nkwada nyina se ye de ho te na ntesa me ne opanyi a yanyini a yenim ade ye de awia ye kombi wi wo ntena se makomkro meku me pa acha komode wo a Royal King Cracker biscuit yi fa bi to tachere maso e be na ne se boko na akwa so kom na no na won so watimi anya anije ne atenka pa 21st clinic yan siatica no eho abasobode yan ni yaje na yaje ni yie nsoso wo to asentini atwenwa wa ba de ne na bobo wo hia me de iduku akekere wo chepe wo ba bi de aboa o nenso 21st clinic wo hwe de ye mpa aba fabra na ye nhwe ne ye moa na de me dekora ne se nya no nko yade bia 21st ye to ase ye wo lab wo ho me pacha wo ba e be hwehwem scan nsoso ye betwa massage wo ye bia cha brane enya wo san nsoso ene ye wo machine ana afidie nwanwaso de hwe nipaduanim ehunu how potin a etete wo ji ahomai ye ansana no me pacha wo kumase ehwe overseas Sompa wo ye soro ho obo ase council quarters Accra Domi market sunyane nkransa tachiman ye wo ho ji
ahomai na ne yɛni nkɔmmɔ 0249311311 0249311311 maame na ɛte sɛn me pa cho bra wanim kakra ma me sɛne ɛbɛyɛ betimi ate wo nka yie Rabiatu betimi ate wo nka yie ɔwo me na ɛte sɛn de Radia say unim sɛ maame me nya hu maame anani afia na mani agye pa ne enti amani agye nyina ne sɛ me nso so me bɔ mpae sɛ da bi menyini na mayɛ sɛ wo na agya mapɛ duku debɔ pa bɔ papa ɛtwa me ntoma asi so na ɛsɛ nkante me kɔba enti ɛne wo kɔ nhyira ne ade ya aka ɔbawai yo me da wa no ase awia yi maame di kan bɔ odin na afɛ yɛn hwɛ ade ɛtete wo me pa cho ya frema ataadwoa kwa de ataadwoa wafu adoa wadia wa ye die mempe mese wa yesa ataadwoa na busumpi so ataadwoa no so de bonyo covid ba no ataadwoa no wa yesei maami ataadwoa awia yi e mo ba ne fa mo awo awia de brown so nya brown sa enya boko sa tintina me pesa me yema wo sere kakra na pressure kunipa me se me pasa to enti me ko susu ho kyerɛ me ba ɛne wɔ so woni mo obi a wɔtɔne bie ɛna me se so saade a wɔn kyerɛ me na me nkɔ ne wɔ se nka wɔ ne me bɛkɔ ɛna me se hene na wɔ se nipa no wɔ ɛne nkonoma ɛna me se yo nti da na yɛ kɔ no wɔn no kɔdi baabi ɛna me kɔɛ na yɛ yabɔwada nti me kɔɛ me kɔtɔ bra no efre na aboaje ana me kan ma asem nyina kyerɛ no so obenya bi ama me na abusua de wo ho ana nana de wo ho ana me se abusua de me mpe agya bi ana kɔfa ma nso na de aba nti wo ma me nana de ɛna wo se ho ɛna wo se me nko fiada maba ti fiada na me wo ha na wo frɛ me se Sofia na benti me mara me nko ɛna agya me kɔe se pe no de me kɔ asase no so mka chance miniska me pe half ana so obi twa ma na agya wo twae to twa ma me no metuaka ana mbusa nse da be na me nsa be ka me paper ana so na eye paper no na se me de ode no koka ho a no wa ye ne preko na wode ama ana me si yo ma bona me nsa nka paper no mfie me yensani enti me kasa me ba ha na me nana no se gya no wode be ma na me se da bi papa no wo sisi me sese no wodi me chia me metwa blog agu ho mfie me yensani mata anwea ne abode akogu plot no so enti me fa nse ba ebusu me mienu ni ena me se me kɔ plot no so akɔhwɛ na aka makoye adwuma enti me kɔ ye se pe wo plot no so am ka kyerɛ me nana ne se da bi me yenkofi ti eduru kwa mu bebe na me se ma bre me kotue nti o ma me ntrance kakra ti me trance ye no na boy bi ba odi em ne kana me se safo a boy mi ne no ene won so se mi ne no na boy ne chia ye no san ye ho no ko plot no so to ba ye se pe no se ma me wo plot ni na me se ai wo se plot ne ni wo eye me ma me asase to kan ye se pe ana me se sa no osia ana me se ene aboaje ne ton ma me na se ka aba no aboaje ne ton asase ne de ma me enti sa na te de anka me enko aboaje no se me kora makobo na na ama ne na na se me hunu ni pa kora me ne ne mra ana me se ne se eye papa enti sa na te de a kire me da ye be ko na na ho ene wo se ne me enko me ma me ho na me se me ko baby a me we ne baby a o ma me wo de ekwan anwa fa me ko o se me betwa eja akono ma buru nti no mi nya ho na me se wonya ho se ne me enkwa ne nkonoma aha ne ne nkonoma nso de papa na oton asase ma me de obeka asase ne nya wo de ano aha ya ne ma me de ano aha enti ya asa ne se pe o se ne nkonoma no so onko se no wakodidi ahemfo ne bia tem
ni o maame asase no otwa nananom adapa nti ese watua ne to kwan nti ya sa no na me ne me nananom mienu ko ani nkonoma ho ti ko na mkoto ni oton asase ne maame na me se kyame aboaje me kwa asase ne so no abema bi yesi efre ne ku wa basa asase no o maame dia enti ade na wo ka o se ti wodin asase dada de obi ama ho ene no obi ba ho ena me de o kan sa na me kan kire me nana no se mo nsole me ho chiame nkroma na kan sa chiame aboaje enti chiame aboaje no ena e kan kire o sa asase dada de obi ama ho na ene no obi ba ho enti dian enti o kan sa na me kan kire me nana no se ne mo nsole ne ye nko eja ye bai me so mete anoma ha ye bai enti na ma adwene ya me se me de me susu se makoka no bi obefre me oni me noma na ka bi o akase ne ye nko ma ame ne ho ana ye nko kan bibi me hwe ya bosome krabasa wankan hwe e bawo enti efri da ukohia achiame aboaji ya wo kan asemi kire na wote wo kase dada da obi ama amfe wankan hwe no wankan hwe enfie dodo se ni bosome sei ye ko ye de ye ko kan asam ne de mfa nsa bosome mienu na ye ko bosome miensa enti ya za ne se penam se de be mente ase enti abaye ma na wono ko didi wo hene na atemu no ku no ene wo se ono se a friend say ku ai ene wo se masase ne kura me de akoka kire na na me se ene ye fa me ko na na fie no wo se winimu grace board fie na me se minimu ho ene wo se wo de ko a wo so pe grace board fie na me se na sa me na me na mbusa grace board fie no obi de me ko ba bi asa me na esuma suma chenchire ku na wo so wona wunya nko no wadi na nanom atem ena e kire se me nko ohene ne fie wo grace board ho enti eja wo ya na na mbusa me na ne se na ba bi a wo kan wunimu ho ena me na ne se minimu kurom ho bat minimu maame ne fie no wo se maame ne fie no wa penti ne fita enti wuduru wona busa so pe grace board fie obi abechero ene yes na je di be na nsa mo me yanko yes etu ya na ma ja ye ko wa hini ho ye kura ye ni mo hwe sa wo kwa je so take permission ansa no wako tie nim baby ye ko ye se pe na sister bi ye che ya no ene wo se di asem ne yes ye banana ho ne wo se mo ne na kasa ne yes de bi enti na mai ba ko o hini ne ja ase hene ne no ma wo ye ho ne ye frɛ no se na ye pese ye ko na ho ni ye hunu ne ye be ye se je se ye ne kasa ansa ene wo ne kasa ai eno na ne soma ni me nya kwan ene ye nya akwa akom tie ko mu ne sepe na obi sa akwa aso na mse na me pa acho akoto asase wo chiame aboaje wo mfie mi yansani o mame pepesa wo se wo na aye pepa no enti da wo mfa mame na fe nso asan kan kire me se Sofia na okotwa aye wa pama ana me sister Sofia no go twa ho apam wo se na apam Sofia na se nkomo ni nyina kwashe max ne do so enti me kan sa kire na se menu aba se me kan kire sa se me nim hu bia eboa na me boa chiame abo age wo amfa sika bia mreme so diska breme yanka mfie miensen nka wose wo fie no na na mama musa o asase no de ma wo sen o de ma 75 na ka 250 na ka 10 million 100 million say 75 no cry say 7,500 ena eja me ka kire na ne se da bi ene asa na te dia kwache aboaje na ka wabo no asase su bia no ontua woka ema pinkom ena asase no so ne no asase ne ya to bo no say nya 75 bio da bi enti bo foforo na aba no ena faje aboaje obi bia wo de ko proto no so a maame ne je na asase no check ma aboaje ontua ka na ma kwan saa kan saa me ne nipa mienu ne koye kanse to kan sa nam sena na me daase ene ye sore ye ne ye bai tie bai ne na nsan so na me kwa aboaje ne ho ene nkonoma na me se chia me aboaje ene wase ma me na me se ne me kan kire wasase no me mpa biem me je me sika bibia nso a waso bia no me check ya ma otua
tie. Na me kan sa kire was ne me no be kɔ nana ho. Na me nyie me ho ade nkire ne sama kɔ nana no ho. Me ne be kɔ nana no ho na me peda me no be kɔ na me so pe me na me be kɔ nana ho. No wɔsen ai. Na me se me kan kire was nana ho makɔ. Nana se me nyim bibia mfiri ho. Nti me kan ye no wa ye din. Na o phone so na me dia. Nti mami misa mami sa chiame aboaje aye kan oda ye chiame ma nana. Ai. A o kwa hifie kɔso kɔ ɛda no kwasi ada me kɔ hɔ me kɔ ene ya accident na omo ye omo ne mente ma me san e bai ɛna me dia me kan sa de kyerɛ no ti me kɔ me san me firi hɔ me san kɔ asase ne so me hɔ na ba ma ne bai cool no obai ente me kɔ asase ne so no ayewa ti say ɛna snap ɛdam na anwea na amato no ye de asi so ana me say ja en sama we di anu ode kan be me na sama we cool no so cool na wo se woni nko na na ho ne woni nko ne china wa ko twa ba ahimfo mpanyimfo nyina wona de china pon ya yo wa ko si so enti aya sa no na me nim bra bi wo kromo wo manu na me suro na me frɛ no se bra manu bra no wo ba na me se ko hwe prot no so bibia wo bi di akosi so wo se nya bibia be ye cool na me kɔ no ti ono makwansin na ku ba na oba na wose maame na msi wose hwe no wa anya adwuma e wa asase ne so entwe blog no kora enkwa asase ne so ne kofi kasa na mso nkrofo nso kasa boy no obodu ya nso so a nansa ene wa ben wo hye na enyan enti aya sa ne mesuro e na mfrɛ me na nanum saja mumi yanko me nwu ya ne mu ni menya ku ankokun ena eja me bae we de ku we de ene hit you enti mba ye se pe ana me kan kire me nana ne se me de be ba ha tinura ana me frɛ ye na bre bi fa ye na me kan ma se mu nya kire no wo se me mra na ja me de ba yo mame ya da se na ensam a me tie nyina no madwene akosi ku ene chia mi ku no sahimfie mpanyimfo nyina na waye wo mu a ono ne wofa yeso ye ai akinyame hene osede wose ne wofa ne na akoton asase no na odi ne wofa na atem asase kuro ya da afu se ne wofa ne na aton enti na me woko hu me no a me kan sa abo age ne na aton no ena se na ba mu obo enti me kura me kan je nse sa na ete ye de a ko me enko na ka me nkopa ne wofa ne chew seja ohoho ne di akokwa anani abo minnim nti sa ne ba ne wafa asena afom a omfa nkyeme we de mame enya asembia dia me pesa me kan se nam ku se nam nana se de udiska ne ma no eye chiame me aboaje chiame aboaje enti won fa osika ma we ye asem tiawa ana ma kan kire no se asem a woso nyina no dada woro ma on kire ye da ya magi esika na bibia atutwa anopai bra frɛ na oso okosunyan ene wo se asase na nya no kore ana mse ne ku wo ho ana me de ku ne no mama enti ma me utu asase no utu ya ke ma receipt ye ma bibi ana me kan kire wo se on fa me ne ma no receipt ne ayi ma me no wo se ne nyina awo nana ho enti na kire se da we ye payment no wa nyi receipt bia wo se awo nana ho enu ni problem no enti se me kokoshe kotade ma me se wa ba ya metie ma kwaje kotade a hye diwanim kukukukuku ye kona chiami busa me se ede na kire se maami discover me ede na metumi aka kire ani ebra ya busa no se ye no kore waje atum ene mo mfra ne emusa nda o diska ne bebre we de se wa ma na ye mra ma ye nti munya no enti wo kan say me nyina ye ntie na atiefo nyina nyemu adansefo se nana chiami aboaje waje tum What was asking man I say? Papa, me me will be at the car line. So be an katana you say Panama, me never am with Ama men wa yawe. Meba. Obanini. Papa you. Why you froze say?
Ayawaje. Ayawaje, woni ni dia mebusa wodi dia mebusa se wodi ni de sai no. So ya kani. So ya santini, o ya kani. Very good. So woni me say asase ye ta asase firi obi ho a. Before nipa na wo asase ne ye wo de a, wo na wo to asase am obi. Wo na be ma nipa ko na location paper. Wo na be ma na dencha. Wo na be di nipa nim ohina asase ne ye de na wo na be di nipa ko nim sana na asase we ye me de ntibia wo na wo te akomia so ntini je e pese be krata ama no. Na ka so na to asase na wo nya paper na wo ye lance so bia na ma obi krata. Asem we no ye ka no wo he. Dabi wo no wasema me kan say wo no wasema me kan say wo say asase no a ye kan wasema no maame no wo se Sofia na eso yi pipa de mama me nya za na wo kan Sofia na wo so ye pipa de mama me no Sofia na Sofia o to asase asase wo na wo to asase wo a wo to asase wo musa asase ya wo dia no wo na ba pipa de amani pa ko na to asase na ma no le nya ta ti wo le ya me Sofia ti ye ye o ties kana ma wan o to ties kana ma ai se kana ga ta de me be ti so ana me Sofia ni na no de ma eti me ba wo ni say Ghana mere mu no enipa ne be ko hyehyɛ ye sika sɛm ho asase ho asɛm enipa e be twa sika de ama wo no wo ana wo ni say emra betimi no wadi ana sɛ mra ni eni ana na mra ka no na me ka so bin ka na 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 ka ni obi no aka ka na na ka ni na ma ye ko ja so ja so pa ka onya ba se se nya ni na be ka ni onya abotre nkuti aba me ni obi bi ka ni o sika no ti ye no wo ja ho na me ma so me ni wen also the man hwan ojuan na ode ye de so the man Sofia na Sofia na asase ne dia yifro ne ento aso ne na try say we anya ne for the last time one ene e ono no na afra de crop pese ba ne so we di etietia me ma me ko hu ntini matwu wo asem we ho kora sika no wage na ma me mistake o ya ne say we dis kam obi a je receipt ene ya dance die krata say no tu scam obi no waka kire me say receipt ni nyina wo na ho na ma me ma wo ade bi a wo be bo wo ntoma no free na akoi wo de teku ana asempo ama obi pe expect receipt mate Tago heba me hye abusuafo eno na edi yakagina mu titiru ni menua no mema mo kosi animu ana adane anim guase be ma wontimi nrenche nyina so nwobre enya wo hu bia me pa acha wo behia tago heba me hya ene ne capsules wo ba besi aye nunu kura wontimi nsiro se me de me yo ba but me de onunu me kura me nsiro we me pa acha watenka wa kire dodo tago heba me hya ne capsules beboa wo ama won so watimi atede di ahoma na afei kai se ba bi eton no tu no obenya tago nupa no ebi wo ho 0243 228 296 0243 228 296 OCP Ghana Limited ekuafo nyina nsori sabre nsuo tutoi wunya fertilizer papa te se OCP fo de ni bia wo no ba ye no be so doso se ye niama ntete wo ho me pa cha wo de chef mu ana sa atoso de OCP Ghana Limited say brana beji OCP 1515 OCP 102010 OCP TSP ni nyina eboa na kuafo nso so atimi enya mfaso bum Roman father draw wunya numbia me pa cha ontena se nkasa me yade ne de aya na aye eyire me pampe me je me ho anya baifu anya me atamfo anya me wunya num Father Martin se ba me hyentra titriti ya tete stroke tete wonam yaw mre ya to so diabetes yi tete pressure yade adane kwankro ya brofo kasem ye friend chronic ya wadawroma Father Martin se ba me hya ibi na wohia baby eton no tu no nyina akọ na obenya bi na mansan se ye ti ahoma yi 0247919122 0247919122 Mr. Champon say die they say aye tie sika no hwan na odi kosi ni so se me enti ayawo de ne na chia me adawroma sika na je wo feba ye to asase a ye ma ye ni enna ho Mr. Champon ya me da se eno na waka no won se mami
Sebi nani ate nani nso afi enna wo diska no ma no so no sebi wana nani obisa ne se receipt wo he enna wo se nana enna de receipt beba e be se scanner wagia no wonim se asante amamre de diska no koma nana ho ne nkratre nya be fra metimami wache da anye enfumso na onyankopon ye oye no kwafo na de mana na nso so na hwe ensi enso aboka o still na anya receipt me de mana na kwa me receipt entina receipt no ama no na che se wafa ekoti kwa so afeska no anana enim ho hwe enunti ena edi enfie miensa na me de so okwa na naka tere se wonim ho hwe na nka eba ne nsem a nka sa me nko si ne fie no kura ewi na chese wo chia me no ayebu ni din no wo yo obi am so wo ha adwere kakra wo ahemfie ono na sebe nana no so no ebi emre bi ni nsem bi ntino wo muntimi enturo nsensan a ne ebei na de asem no ebeba tini e wo kaye titi waje to mo se sika ne be di ni nsem a eso odis kaneba aferi o se go busa Sofia why na otwa asase ya wajiska nene watiti even say ya kansa se won asem de akokọ sachide eye ne lemu ba to otwi ne mutan eska no ya beje na tam so so ya ya de be ma no se wo ba ho so ma o seska no ya beje enti onye ready say wo peska no ede ato ontimi mu maami ekwase asa maami ani afi samre wo je dien ono ade na ya wo je da to ma na no mu ono no wo fa kwankwa ye hwe sebe wo ba wi aso be bobra na wo be wo no ede na wo di je afie wo legacy no eya de ben eni asase ya nko di je ne na no enti ma no wo anya de enye obi na yebu no kwase ya ye nhwe bibi ye o ni fese ne tu achi enti no sika no eso de ba medase me nso so medase kokko sechi nana ya me hu se wo de mra ya adwuma papa wo komo yimu na minim se ye tua ka wi a Sofia na asase ne ye ne de ade e kwaji firi Sofia ho nana ya unim ohene watiti ohini o ma akwan se enko na we wodi ade yewura baby a otibia me sori bomu ase yebo odin sanse yewura wo boa se be ya ahimfuni binmu a amoye awi balawo ye wo nkofo bi wo hodo mu a omu deserve so mu diate ahimfuni bi awi nene ya de diabetes ni ade a ene sebi onama na omu juso gu na ya we awu hu ana wo de ya mete was because wo tuwe we nyame nipa wo tuwe de na mafo ni ye bi no wo nye binti no ahimfunu a omu juso gu omu support em no wo hu no bi na namua na ahimfunu be na ya azan no mutigoma because omu mfa no kra na ye adwuma no mekoso wusa diabetes no bebe na he na nanoma na fo no a mo mfa no kra nya adwuma wo Ghana ha no mo nyina mo be am betu aboka wo bo na nanum bia me na no mo de no kra ya adwuma de omu san no omo yantina me beka sa me bo yewura me bo me mu ase yewura adwuma wo dina santememu enu ntina yimfunu bi no ya na bi mpasa omkasa kireriwa na yimfuna na yewura ya de papa ompesa omkasa omutibo no nyame betwom nyina akwa ya hwe sanye ma we on ebeto wo ha cho yimfunu bi no start ya yeto asase emakojo ni akoto amakwa me ni ato ama ya sanye ma no omutimi wo kumasi ya ne Ghana na acho nana foi wa ya wa adwen se wo de oti akonwa tuntum so na wo akonwa tuntum na obetena so no wo no ye ka ho abakosam kire wo eti akonwa na obetena so no ye se fa bedane nsase ton makojo ton ma ya asemi ya wo keka me heda na me adwuma we de sa kofi da gat fidi yi na wie adwuma we wase se nyam wo so kotunyan wo ti krom wo ya wo de oti a wo bahunu ya wo de obahu video be ba mame nya botre na wo kura musu du be bia mo duebo nya botre me mpesa yi ano no ye ni abro hwe mami ekwan ya wo ye na adwen se opa asase ato na daachi ne ma wa wo mu oni wo mabro ne nana no mu onye o mabro dabi even na ne so fo no sebe ya na asekura ba ne nkyenya obetimanya baabi ada enko onye aboni o ba kwa hwiampa ni bia saa te se nana wei wase wo tukwan wo de wo ha me se
7,500 yenye asemba bia so na mutu me se yenye si ebede dia me sro ko na anto anya ma ho me dia me se ho na sia number na that TV so it is salvation ube jaya na me jaya wo se me se me kwa so bi mo what jaya salvation me jaya me kwa ye dai duabonti me se number na TV so no se bia na obi age usika so odu tu kwan abrante ye bo jani se wa frɛ o this kind baba na ye tompa de wasa baba na opan wadi ye piesi ya no ne me ye ko nipa mpa ho to ya de asam na opa ho to ya awia kete ya de toma ko be boyem na me ka asam tro abrante bi ye me ka ho ne duru me bi no ya na adwen se me wo de sesi baba na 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 se wo bezan ho sisi onu din ya mo de frɛ me ko mo frɛ bi ho frɛ mo defo wonim abrante ne ya se obetwa mabe ade a obeton 2 cedi owi ana ka chem se 10 cedis na me sebi wa dwene we no se so a me de mateda wa dobro ne 5 na da brantie ne ehun sebi ne dey no ho afi o dinamanim no ofre me therefore me nya therefore no ofre me therefore o dibirika de bisika ma me ya hwa wo hini kwan a wa fa so de ma me ya fa so ye ma me nyame rekwere ye afutuo ne ye de be ma no wanwe ya ade na nan ayi ahwa mami kwa wontimi nto asase kura ntimi si dan da be na mo da be bio wo hino wo hina wo so ye konti hino so ye jasi hino so ye hwan ni o etu betra konwa so no say de konwa aboa no e ka kire o say to asase ma obi ya si twatro say ya we se mu bia hoka say me to asase no be diska ko ma so bia na nay yesrew wadawroma so se nyame adoma ya etena we yasem we be sa atena so wo se nyame adoma otena obeba so sunya de udi free ko sunya se mu wa da bi na da obi bi da bone a se ne on fa on distance tinana se nyankopon ya adoma otena beba me mpese mebo awura mu we eye kokona mabono na se nyame adoma na se kyeranya na ama ya hona behunu se me si adu yiri bi na anya ya ebejo jaba me se de be ka che no wafidie so ne be ka che na wie amosa betua sika no 7,500 o tua wie a obesa tua tiri back bi 7,500 say da bank rank wa ji interest sanete etina na me so baby a ukoye no wo so beba aha ye mpese no obenya problem na emom so ochina wa amba sika no mam sika na o je ye no se ko di so bia ho so oji ya una eti yo ya o dimrika dis kana be dai ebeba because so one first kana ma me say uchima ho so uchima ya mi dua no bebre na mbo dua bebre ni mu dua bo mi wo ba ada wo ba obetima no na maka chodo fo ochima no ho ayibra enu na wa week obewu kwa na wo se chire say ada so ya dan be ibro nsam ya eni ama umri ade ya ogana ha no ya omo ayo se wo ye be yi ana me nya be fo sanse me nya be fo tu no me nso nkwase asem so na me nso nsomfo so se bi obi bo obi kwase ato a eno eye mi problem na wura dan mu ya me nya wura o mimi wa ka se me wura obi gana o me ntimi wura obi eno kro ne wasa na me ka kire wo no me nya nwa se me se champo afa ne bag oba fa ne bag se na ndo so mo de omo na sofo se ene ye mompa ye me de ntade ma ne fa ko so me ba cho sa na o kai me se sa na o kai awon ye mompa ya me de me so me mompa ye ubekun yan me se ya o hene bia o tikrom hanom a wan fa no kra anya adwuma na se obi ba beto asase na dipa ko na asase obeto ye no e deserve se so dipa ko na asase ma no asase na ntimi anya adwuma ni sika do be ma no na o de ama no wan fa amadia na man na TV ne so no wo bia ju sika e wa santimemu ha Ghana ha takrade tamaledi etiro nya no number no 0509 438507 any your production number fresh number no wo ha obi ado bia no ya ye behwe no yankopon ya doma na no se nyame ado wo kina obeba ye twen no na so ama e do bi hu se ye tombeko anase ye todokona ye kyehyeto bedase ye obusuafo ise de ya se wa machia o machia kwanhia pete demo ha ise de ase ya abro me so ye be ko ese ye ja salvation asori o ye nya birthdays ye na fe ye nkwa ahoma ne so na de akwa akoduru ne de Ghana ye ma ye ni na ho na wo bia wo tie me sa brei bi fa sha wa dwenim o ma obi 1 Ghana cedi message receipt emema no kra message free na ko mo bo akohoma me pa cho mo ntro mo pe kra mo nya video
man nso so moya contribution montro because they say Ghana na kwa kodru baabi a wo bia ye greedy adwempone aba obi atrim yanya birthdays no ena ye wura na edi na wodai Mr. David Apia oye chirechire ni e St. Joseph Seminary e wa Asante Mampong ye wura na wodi wa wodai Ewrade nhyira wonye wakoma so ade nyina mfa mawo na bia opese wutu kwan abrabo yi mu de wona akokeka Nyankopɔn emfa nkoduru oma wonye nhyira emro adum nyina so yeda ase Therefore that's why akono yi abrante kama ye friend Mr. Kofi Kankam ene chairman odi na woda chese na ni abre ne ho ne senti na ni nwia ba ni mpon wo se wotena se enyeye Abigail Kwenu Mills o se yan wishe ne happy birthday emfa emma no na yen so sompa yen so yasom de entema abo won so adie mu a ya wishe ye wura Kofi Kankam happy birthday Kofi Erade nhira no nto nkwanem yenu ya ba ma kwa kudua ye boa ene ono so edi na woda House of Ezra Worldwide Ministry we every ono ankasa ne sofo Isaac Atal say we ya sotire yase etena so enye ye sompa yenso ya som we hye ne happy birthday kwaku Erade nhiraw no mie bi apono ne bebre emfanto wanim yeda ase abusua ene de kyese ya ba kwan enya me nwanwan so se kuro bi din de be kwai metin kroni din a esemi bibi ewa ya ba kwan kwase abuo nti yeni ahoto na kwase abuo nti yeni ahoto de ana Sompa Nkomo yenso so ye wo ho se ye beje bre ne ya hwe wa hoto nti na bre bia ya yesi nkonwa enti numbers ne de ato dwama me wo so mfa ma wo ansa na mapagya me mu de obi ye ditia wo tete wo no free production wa homa so na yenso so yenje bre yeni akire emfa ma wo 0509 438 507 0509 438 507 winya fa homa say pe de tete obi a ka kire yen na yemo a wa fe de yenkwa homa ne so enkwaje adwenkyira hodo na na ese de kwase abuo ne de se pa sa ade beche pa ma Yesu aba boni aye die heaven me na na bi ne kan chavin ye bekobi ji ahomai na bra so na afa ye nidi nkomo ni bia 0548931931 ana say 0551931931 0548931931 and I say 0551931931 koko sechi me pa cha o sima mienu pe so obi kwoto asase a ede na wonhwe ansa no watua yo obaya de meka kire enuanom ye maame ne papa nom se ebia na wo ani so ade hunu se daachi bi pese oto asase na osi dan na wo so nya ba bi di uteto a wadaworoma enunti ene yede nananom etrase before wo beto asase no ansa be hu se nipa we ya wo kwoto asase wo no ho no ejani wo no one manana ni di kanya nkrata asem manwansa ansa na sika na kwa watua before na asase na akwakoto no di kanya ho research di kan kokrom ho ba bia akoto asase no ohene ben enete akonwa no so aha ebi kura na ye kan ese me koko ekọ check ese bia asase no ye kan me fu asase ana asase we hwan de enye sese bi obi ti ba bia na ya te da se abrewa why wagese wo sikanti ana wo pe ba bi di uti atwinti no okotue sika na kwabrane age sika ye onkrofo bi hodo mo a ya enam so manye sa research wenti no bebrede atwetwe sika edum sika akoka nti mesre se before obeye wa adwen se obeto asase no manipa ni di kanya nkrata asem fama wo hwe wo ne kro na okoto asase na mano no ada sa asase na akoto no onfama obi a because ikumasi aye won sa bronu bebre hono mo a maso da so ebu okra na abusuya no komo no sebi na one ohen no ntam anya fine ti before na beto asase no di kan koye research ne ko eco lands kokko hwe sa asase na nipa ne meto afi no no
won hye mu anase ni hye mu so we ye ne sa ebetumi aboa wo eba ne sa so a obi ayi na adwen se wo hye baabi konam baabi na anase bi a we na che wo asase we de ebusua de anase me wo fa bi de ntimi to amoa se be ya wo sika ne nkonkohye se be ya bre na wo bre ye no wo bre no eso enye kwani ntino fa kwampai so anase so pese o tasase a bra Sompa wo ba na behunu what they say nana ya ana kokosechia ye bedi wanim na baabi a wo pese o to asase no yetima ye nhwehwemu yie na yatime de ama sana du sika be kwa wo de akowremu anye ne sa wan hwe ana antimi amwo ti sa na betimi aboa. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Mama Tati. Yo ya je wo so a yewura awia mi entie we. Yo so mi pa na go president ya. Na sabi we ko no bi mo ta ko mu di wo mata ke ni se ika. Mo be ga na bi ni ati ye ke ko no bi me bi mu di no mo ye bi abo be ku mo. Nti ye se na te mu to de ni se mo ga na bi ati ye. Yedase yenso yedase ena de we aniama ekeka kone de aye hu ni nyina so ya hweyie wo a wutie yen wo so ena wo se wo hwe hu yie na wanko ankotom obi wo so abusuafo sabre ye bre no enya ye be me emfa atde emu oduro mfa ma wo se wo de ye bre ye wo de ne ye tena ye nyame ya doma wo chena na Yaa Serwaa Sompa Nkomo mesa ne watena so na afedi aka nyina ye de aso makra. Promo pack of Nkomo tomato mix, Gino pepper and onion, or Gino jollof tomato mix. Cut open the sachet, find the code inside, text the code free of charge to *844 *99#. There's over 2.5 million Ghana cedis in airtime to be won, plus amazing appliances and the grand rewards: a brand new car and an all expenses paid trip to a dream destination. This advert is FDA approved. This promo is regulated by the NLA on the Caritas Lottery platform. Terms and conditions apply. Don't let hunger slow your vim. Take chop your hunger, then go get some toe chop. Chock it with the great tasting Royal King cracker, made with butter and fortified wheat flour to keep you going with your burger level intact. Hey, Royal King cracker. Take chock your hunger. This advert is FDA approved. Afedia Sompa no trendy. Sompa is trending and trending.